Sawo pensema hodo atie a efa sechere east sechere pm we dey you cry bonne ye be pia say ya na ya maami bi o US friend mama Esther na onya enema bi a o se yemfa emre omo a omo se mo brofo bi omo ni sebe atare ni bi se ye se oni bi se ba wo se bi onya bi ka ho kra eye nti ono ama aso no so a eja oba ye ya na ho no no bi kakra ka ombo bi a no nti oba sa na odi aba ana ono so ofira sante fiase nti ono so akai sechere east nti ene ya ba awa hambrofo eduasi ya na enema ye maame mama Esther we are fiscal so ono so ye a fiscal all students great fiscal platform ono so ene o president oba nti mama Esther say enema yi ya we ye mfa emre mu na ebi a muhwetwi ma omo a omo a so beso omo no nti ye dedicate fama assembly woman nti mama Esther say ye famrem na ye koso abompa ya srese ye nuanu bi omo so atimi atukwan akọ akiri no omo so be kai omukro mu omunchi na wonya bibia omo so di aba di aba be boa mbofo no se de be ya de biara da nso mpunti e betimi akoso enti Nyankopon yira e ma no no nya ne kese pa enti mama Esther ya mi shira pa le so dia so kana we dia be ko anyone more any be the owo mu bia no ya yanta no no anse apeda e dia be ya o classmate ya so no ezi we dia ya besere kwan na yada so ase enti anofo amosha sechere east TV ya started remember your roots baby you free enti baby you be ahwe bia so wonya achede bia ndi so be ma kurafo we be ma wisi be ma nyanka baby ya nyanka ne wisi an ho no mo enti mo yenka ye kurom sechere east mo yenka ye nchi ne obi bia pese ye de boa bia ye mfa mra ye mfa meboa fie ne fie amanfo hia moa amanfo wa ho kyerem edu tamina kopie baby ya kwan anipa bi na mu no eya na eya tete enti munya bibia ye nuan ma ye srem mo akwantu mo ya mo mfa mra fie na nipa bebere nso hia moa ye de bebetimi aboa wo de se wo di see so a bibia baby betu ho anmo ne atimi dia ba nu ntina sechere east TV ya kai remember your roots ka unchi baby a wo free no de obetima ye bia ye nefa beboa obi na obi nim obrempo ahyase ebi ene na ye yie di ama wo okira nso bia na ye yie di ama obi ba wunya bi na wo de ka wunu a ebetimi aboa Nyankopon so be hira no ni hira no aye ka ho asem no nti ye da mase mama Esther ye da wase wa anamo a watu so Nyankopon hira wo na onyo kese mama Esther nya menyo kese nya mi hira wo o fora sabe mene me o fora foi nyina ye da wase isai wa mi yesu ye
sɛ wopɛ nsɛm ahodoɔ atie a ɛfa Sɛkyerɛ East ɛyɛ Sɛkyerɛ pie mansini mu paade a ɛne ɛhwɛ Sɛkyerɛ East TV ɛwɔ YouTube ɛne Facebook sɛ ɛyɛ amanyɔsɛm sɛ ɛyɛ sikasɛm sɛ ɛyɛ amammerɛ economic issues anaasɛ ɛyɛ nsɛm a ɛsisi ɛyɛ social news a ne nyinaa no hwɛ Sɛkyerɛ East TV ɛwɔ YouTube ɛne Facebook ɔde nsɛm ahodoɔ nyinaa ɛbɛbrɛw wɔ sɛ wɔama no ne sɛ wɔ Ghana baabi a wɔ biara Sɛkyerɛ East nsɛm nyinaa no wɔde bɛda wo Sɛkyerɛ East TV papapa efie nsɛm nko a